Abusuafoɔ, mumehwe video emra. Mugane esemba abusuapanin soso ene wo pass for trase. Almost next year no tie abusuapanin tititi. Wo ka wo bi ene some way na ba unim kasa. Asem ba abusuapanin wi e trase se be di se na wu a mo fa mo chiki emre me ansam mo se be di se na wu. Odi se wu. Wo to ase jalabia se na oto ne nfie. Se na oto ponche. Odofo eye abusua one god ene ye tie ni. Ose abusuapanyin se wanhwe ya ubewu. Chese wanhwe ya ombeye ne magu so ama dade lumba efunu ne kula wontumi nko ho. Eye dai ena odi santawantawa we eba abusua nim. Senuafo nso on the 6th December no. Mamunsie omunua na muntie na sopam na momfa de a eda ho ento ba bi eda. Eye dai na abusuapanyin wototo abusua ntam de ente se. Abusuapanin esi a wagro rings esi etwitwa o rings ne so why chese why pompofe daddy lumba wuye aso wanya tumi bi ablekura nipa na ote ase na ne nkasa ote ase na uchese onim ba bikura ote wo wuye akọ ni fia ko hu agapade ne niema papa na ye no eno na amo ani abra chese wotwe ho manso umye ntie ototo ayempia ale no fa kan makai ame chese be ni se ni Esase lumba ti ase wondo no ono kwan kasa owuye ya wo pe eniguasa wo pe na odi ni fam abusape wo bi twa so ebe twa mbogu so wo te wasase so abusape me ka chiro sa wo me sisters ma ti ase wo le kusira ti ase na ma ganya baako na ko pressure ko preside sa o chichi a wo mo ni meye 6 December abusape ni wo ma se po ebe twa mbogu so one god say abusuapanyin se wonim now ya wa adwene say wo de ntawantawa na ntawantawa ya ade abai wo continue a wo mbetwa aboagu so ahye wo kire say wo abusua ase nyina o ka abusua a wo abusuapanyin wo no yere because oba do achi ene ontumi ntufo sa de na wo ye no enye nto mbetwa aboagu so ahye wo ne abusua ase nyina including umo o ka abusua a ye oyere na o ma ho asam na o kan abusua adwene abusuapanyin ni ma dem ko usua you are a state asset. You are for the country. You are there. So if you shopping and meditate to her, say their sister na you know abusuafoɔ na antiase no bi amrebi abusuapani say ensoeti na oyesa udi agro umewu na no meyi kwa enye tretu wose abusuapani se lumba enso anti na oya saa na Saudi agro bewu ansa na lumba ayie no eduru ho sensa abode enti na watutuntuma we na nam yes your friends say wonam court wonam a oye excuse me no say yie ni sika e na wo hwehwe ensa enti na wo ye say edi entawantawa babusua no mu dia ubewu ansa na lumba ayie no yaye sa na busua wan god oka ipa enya tretu edasusu wiase na me ka kire wose enya threat edda sunsum wiase kire se sunsum bofo han abayi a kire abusua wan god se abusua panyin se udi rough a ubewu ansa na dade lumba aye na duru ho ensa wo abusua panyin wutirim ya adwenfin wutirim ya adwenbone minya asole a wo koya se wo ye elder asole be mu na ye elder no kire se ne na kire se sa asole no sebi no kura kanim se no kura ka wo mu a enka wo be ka no kura edi ba bia eda no ato obe kanokole atoto ne emaye abusua wan god na akasa no waso so di agolo ombetwa enwan egu so ama wa no kire se wunti asekola na waba ye aye no wunya enkwa no waba ba ye dade lumba aye na wo di akosho on the seas a enua no ma no so omompene eso still a wo se ya na abaye no abusua panyin commando abusua panyin Tupac abusua panyin Jack Chan uye bi wo